Abusia Old Boga TV ena wani guswa ohwe no samre ya me ne okasai ya bepie mu ewo nananom ahemfie foforo kra ya wo mu asie ewo Dwenim na ni nyina da ene se osagefo anase odene ho wono na oye nana o manhene ewo Dwenim oni na pamfo na wo makeka wo nsase akeka ho abumu a waye adefefe ntise edi asi hai nti odene ho ye okropa Bofo Bene ya otoso enan Dwenim manhene ene na de hye kakra wo mu betimi aye na wo mu de asmi asom wo mu man na wo mu asi ahemfie fefe ne de nananom de amamre ne amane nyina egu akwa mu ahwa ma ya pa ho ntoma nti samre me no kase osaje fo se ade doctor nana jimambadu do ma manhene oni edom no nyina duru ha nana suma hene ene mpanimfo pi kire ye Catholic bishop omo conference no pani oda no Ira Matthew Kwasi Jamfi so yosofopon a nananom to nsafre ne so o megina mu na onfa dan enhye otware amponya nkroponsa nkomopi ena akoso odwumadi na se na yetwa mfoni amahunu sene etie na mahunu ahemfie no kama enche yede ubewuram na wahunu sene interior no so etie ya enya asem ketwa offices ewom ena fe so residential area so kakraka ho na se residences kakra wo mu bedrooms wo ho ankofo betimi ajuju wo mo ho sanso na offices ahodo for the finance chief in terms in charge of finances down to say kind of sana hene no ono so woni office wo registrar woni office reception wo and our secretaries ahodo no so ebe wo ba bia omo betena di wo madwuma ahodo eno nti se ne etie no ye de wo fro soro ho na wahunu se ne etie abansoro eto aso mienu na to say down floor no na top floor no so wo sana etie one story building sana etie sa eti second floor ni who say lighting system ni bibia nananom atwa nice POP interior ni exterior ni nyina no POP no area him ho a bibia so ekoso na kiremu a dan wo hwehwe ne ka nyina wabomu no na kyerese ne number se old currency no 14 point something million na kyerese sa enetie 14 billion achi na nananom ade asi dan ya etiseye kanisika no 14 billion ene na chi na odi asi na kyerese sada ena etie ninti yeguswa de mo Old Boga TV na ye mama hwenia ekoso ewo nananom Dwenim ahemfie foforo ya wo mu asie no koso na ne wala Old Boga TV na yeguswa ede ne ekoso efri nananom ahemfie wo Dwenim ede edamo no sabre ya meneo ekase no nananom awie dwumadi a wo mu edie ewo biaya obo dwa no afi ena ye nana chairman otena adwam osagefo wose ade ye doctor jimambadu do mama hene ono eni na pamfo ka ne ho ni atitire ni animtire ka ho nana no to nsafre wo mo mekire me nana suma mahene odene ho afram bempon doctor eni aban penimfo mehunu aye the deputy attorney general ewo aha no mo ya wo nyina da eba beboa mekire yura Alfred tua yeboa eni penimfo ka wo mo ho ena wo nyina ba abeya mamre ni amane ama wo mo apa dan no ho entoma etisi ame na okase no ayenu na yaduru eso na no beba na wo matwa homam abegina bibia so se ampara dan no etimi abie anu a yedi bedi ejuma na aboa senia ehye no etia no nti yegusua ehwe ni ebetofo bia nso no yede ebe sumu ama mahunu ni etia bia wo Old Boga TV bani nti sana etia nananom abo homodin papa Old Ghana city no wose kako be 14 point something eno ne ade a nananom edi sika awuramu aya ade fefefe nana ekasa edase aboafo ya ankrankra a ode omumu a eboa no enyina so nana ede aseda ema wo mu na ya menana the Catholic Bishop Conference the president awda wo mano anase chairman openipa wono eneda oman nyina Catholic Bishop nyina no bono de share his holiness and I say we need the onion report we need the holiness number one son Ira Matthew Kwasi Jamfi ena wono ebedi animu ahwe amabibia akoso kama sania etie eno Ira Matthew Kwasi Jamfi ena obedi animu ahwe ama yetimi ekwa sorry amabibia so na se twa homo a yetimi so
ahyehyɛ so ɔsagyefo ɔsi akɛyɛ dɔkta na gyepɛpɛ na so ɛba na ɔwɔ ma no sɛnea